Eti mahunu Nyame. Menyɛ kwasea mpanyin. Mempɛ sɛ kwasea bi bɛkum na wafa me nnoɔma. Wohu Nyame bɛn? Mahunu Nyame, Agyagoragya Nyankopɔn. Ae, wobɛka mm, nanso saa na ɛteɛ. Wobɛka mm. Sɛ Onyame no a woahu no, Nyame no a Onyame no, mahunu no. ɛɛ. Ɛno nti na within 3 years the whole world ate Agyagoragya twɔba. Onyankopɔn no a ɔno no so wɔwɔ no a, ɛnneɛ Onyankopɔn no wɔyɛ dead. Mese Yesu Kristo tɔɔ wuram. Ma me quotation a Yesu tɔɔ wuram. Abeku ntee da. Yesu dwanee ma me quotation no. Matthew 14 verses 10. Go! Na ɔsoma ma wɔkɔtwaa Yohane ti Yɛsoma kɔtea. me atwa Yohane, John the Baptist yɛ ne ho so abene. Herod maa small girl, ne ba ketewa 18 years, twaa ne ti firi so. Na wɔde too prɛte so baeɛ. Ɛne ɛde ne tiri too prɛte so kɔmaa small girl Wɔde no. maa ababaawa no. Ɔde maa Na ɔde ababaawa kɔmaa ne no. na. John the Baptist ɔbɔɔ Yesu asɛndua mu, Nyame ammɛgye no o, dɛ tra Na ho. asuafoɔ no ba bɛfaa n'amu Ɛna kɔsiee. John the Baptist asuafoɔ bɛfaa Na n'amu wɔbɛka kɔsiee. kyerɛɛ Yesu. Ɔmmɛka kyerɛɛ Yesu. Verse 13. Wɔte yɛ Na Yesu teeɛ no. Wo cousin awu. Bible sɛ, na Yesu teeɛ no. Ɔtenaa kodoɔ no mu firi ɛhɔ kɔɔ serɛ so fa baabi nohoa. Wɔtenaa kodoɔ mu anadwo no, wantwa, yɛbɛtwa ne ti bi. Wɔtenaa kodoɔ no, ogya no tɔɔ wuram, serɛ no akyi nohoa, ɔkɔɔ. Kaa sɛ ɔkwasea. Nti Abeku, I know what I'm doing o, menyɛ kwasea mpanyin o. I am highly educated. I am highly educated. Mekyerɛ baabi a mekyerɛ baabi a my education level dɔ yɛn bɛhyew. I am highly ebi koraa ma bɔ masters wonim. I am highly educated. Ka menyɛ gyimifoɔ sɛ meyɛ deɛ meyɛ no. Ntumi ma kaa nya accident. Okasa ne Motia ne de nyinaa. mmɛkɔ aba. Ɔmo Okay, ehu motia ne sɛ deɛ ɛyɛ. motia motia. Ɛnyɛ hwee. Ae, motia ɛnyɛ hwee. Motia nso deɛ ne ho fo wɔyɛ kama rough. Motia nso bɔ nipa ho ba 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 ba. Ae. Oh, Na ɛwɔ motia. Bible mu. Ɛnyɛ hwee. Koti motia no wɔ Bible mu ɛ. Me say iPhone no use Motia no. di Bible mu. Any Bible. Oh, so for what? Say he's being sarcastic and I'm also being sarcastic. Yɛn fɛn hyia yi. Yɛn fɛn hyia mu. Me say ɛnyɛ hwee sɛ meka woka sɛ motia na meka sɛ ae a wonya hwee nka bi mu. Ae motia. Yɛn twa so. Sɛ wɔpɛ sɛ o show ni sɛ. Ɛɛ ebi yɛ atɛmdidie Ɛna but mekyerɛ sɛ- menkan. ɛna mekyerɛ sɛ- Me me wopɛ me sɛ pɛ show sɛ no- mɛkan wopɛ sɛ show menkan no sɛ yɛ a, atɛmdidie. ka atɛmdidie deɛ no. Ɛɛ wonyɛ correct. Ɛnyɛ hwee. You have a mental problem. Ɛnyɛ hwee. Ka kyerɛ sɛ mewɔ mental problem no bicycle kɔ bakora wɔ ni bi. Yɛ a wɔmmra bɛhwɛ deɛ esi fam wɔ. Mental problem mental ni na ɔnye driving license. Waso tem sɛ gear box. Odiyifoɔ Kwabena Sɛmma a dodoɔ no ara bɔ no mmrane sɛ Agyagoraagya anaasɛ Chop Bar sofoɔ ɛna akɔ grante interview ɔne yɛ bra panin Abeaku Santana ɛwɔ OK FM na sɛdeɛ Agyagoraagya na ɔrekyerɛ ne gyidie a ɔwɔ ɛwɔ ɔbɔfoɔ Agyagoraagya mu ɛne ne believe a ɔwɔ ɛwɔ nyamesom no mu no na afei ɛwie akyire na interview no akɔyɛ te sɛ agorɔ nanso na ɛyɛ aniberesɛm paa ɛwie akyire no Agyagoraagya ɛne Abeaku Santana ɛde bɔɔ anim dendenden ɛwɔ studio hɔ a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa abusua. Saa video na mede ba bɛso mo ahwɛ na sɛ bɛkɔ akɔhwɛ saa video no, mɛkae wo sɛ aha ɛyɛ Too Much G. Sɛ wo subscribe yɛ a, subscribe ma channel wei na mi adɔma no so sɛnea ɛbɛyɛ a upload bi a ɛbɛba biara wo nsa ɛbɛtumi aka. Afei nso wo a wa subscribe dada nso, meda ase paa. Nyame nhyira wo. Abusua, yɛnkɔ ɛ na yɛnkɔhwɛ sɛnea Diyifoɔ Kwabena Asiamah ɛne Abeku Santana ɛde bɔ ani wɔ studio hɔ wɔ aberɛ a na Agyagoragya ɔrekyerɛ ne gyedie ɛwɔ bɔfoɔ Agyagoragya mu. Because you are not part of my movement, so why should I explain myself to you? Eti ɛbɛyɛ dɛn na yɛtie deɛ woka no sɛ nokorɛ ne Ah, adi so? asɛm bɛ na ne meka no. Menka sɛ kɔdi so o. Me se that is my belief. I never said follow it. Okay. That's what I'm trying to say. My next question, Kila Nkuto ɛyɛ dɛn? Deɛ nti a mefrɛ me ho Kila Nkuto ɛno ani ɛnyɛ hwee ntia. Me start amanfoɔ se meyɛ occult. Meyɛ aduro, meyɛ bosom. More na aka sɛ meyɛ occult, more na na ɛnyɛ na mabɛgyina on show so yi. Ɛnyɛ saa adeɛ na nti na mabɛgyina sɛ asɔfoɔ bebree wɔ hɔ. Ana host asɔfoɔ Ghana nyinaa. Oh, yɛ host asɔfoɔ Oh, de ɛnyɛ bia. ɔsɔfo bi agyae. Yɛ host asɔfoɔ Ɔboa, bebree. yɛ akɔfa sɔfoɔ ɔte classroom. Eh, Yɛ sɛ sɔre ne bɛba yɛ mpatwɔ, fam. eh, Wɔn ne di, deɛ- wobɔ Google a, wobɔ chop bar church na m'anim ayi aba. Yɛ akɔka sɛ Pastor Andrews, n'anim nyi mma because Oh, Google ɛno Google ɛno nim no. deɛ yɛwɔ asɔfoɔ bebree a Mekyerɛ wɔyɛ w'adeɛ popular ase. ɛkyɛn ho. Mekyerɛ 20 Kila years. Nkuto no ase. Kila Nkuto no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ woahwɛ saa Arnold Schwarzenegger Terminator da. Kila bia no a ne ho ɔden sɛ Terminator Kila Nkuto na ɛnyɛ film anka wobɔ nka wobɛku Arnold Schwarzenegger. Wobɔ no tuo no ɔba na wahyehyɛ no ɔba. Wobɔ no tuo no wanane no ɔba. Wotwa sika no ana saa na meteɛ. Wofrɛ me ɔkɔtoro afei kɔ na meba. Wofrɛ me bosom na afei kɔ na nipa hwehwɛ me. Wofrɛ me sɛ bɛwu kyena na afei kɔ na ɛneɛ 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 menua tɔ bɛn. Yɛmbra yɛmbra fufuo communion. Ah, fufuo communion. Communion in the Bible. Mami communion. The last Okay. Uh, communion in the Bible. Ah. Yɛbɛhu wɛn. Communion in the Bible. Bi de mi nim communion in the Bible. Deɛ mete yɛ sɛ mo yɛ communion na mo nso sɛ mi yi so mi yɛ bi ahwɛ. Me nso mi yɛ communion service. I was trying to be sarcastic. Let your listeners understand the word sarcasm. Sarcasm. I was trying to be sarcastic. Oh. I was not doing communion service. But me better just say me yɛ communion service like fufuo na me de bɛyɛ. Because Yesu ta mo bubu paano. Israel fo to paano bubu baako ɛte sɛ. Etimi hwi nipa timi efe no kumaranka. Ɛna ɔba asɔre de nneɛma kitikiti bi atoto kɛtɛrɛ sɛ kora wobɛdi ewie na kɔm de wo. Deɛ no no. Kaa ma me ne yɛnkɔ yɛ baabi a. Matthew 14 verse 13. Go. Yesu teɛ no. Kan. Ɔtena kodoɔ no firi hɔ kɔ serɛ Kan ma me. nkyɛn baabi. Kan ma me. Na nkurɔfoɔ kokoɔ no teɛ no, wɔfiri nkuro Yɛpɔn so a nam. obi wɔ hɔ sɛ o onim deɛ ɔka yɛpɔn akɔhwɛ cars a mede baeɛ menyɛ hiani o. I come from a very rich family. I come from a very rich family. Yɛpɔn a mɛbɔ mpapa din akyerɛ wo. I am from a very rich family. Yɛahwɛ me yɛahwɛ me nsa akyi. Yɛahwɛ watch ɛbɔ me. Patek na ɛbɔ me. Yɛ agugu ne Okay, boɔ. FM. Menyɛ hiani o. Eti sɛ menya me sɛ mayɛ me ho sɛ yɛ a na mayɛ me ho sɛ yɛ hu sɛ daabi biribi na mesuro ntia. Hu sɛ sɛ yɛwo to yɛwo to sie so a wonkyɛn nyini. Ɛna sɛ yɛwo sɛ gyata ba a wontumi nfa ko sie honam mu mmedua so. Wia mɛbɔ mpapa din akyɛ wɔ Kumase. Woyɛ mɛhyɛ wobɛka sɛ wo papa ne asɛm asi. Ae, menyɛ hiani o. Eti mahunu Nyame. Menyɛ kwasea mpanyin. Mempɛ sɛ kwasea bi bɛkum no afa me nnoɔma. Wohu Nyame bɛn? Mahunu Nyame, Agyagoragya Nyankopɔn. Ae, wobɛka mm, nanso saa na ɛteɛ. Wobɛka mm. Sɛ Onyame no a woahu no, Nyame no a Onyame mahunu no, no. ɛɛ. Ɛno nti na within 3 years the whole world ate Agyagoragya Chɔba Church. Wo Nyankopɔn no a ɔno no so wɔwɔ no a, ɛnneɛ wo Nyankopɔn no wɔyɛ dead. Prove your God. Saa na w'adwene kyerɛ Ɔnyɛ wo. saa na m'adwene kyerɛ me, saa na menim. Yɛ yɛn nso yɛnim deɛ yɛn Nyankopɔn Ɛwo yɛ. ɛna me se Yɛ deɛ wɔkɔ yɛnim. all night ba ɛkɔ bɔ yɛrɛ bɛdɛ bɛdɛ bɛ stand na Ne abɔ ne dua na n'afuru ahohono. Ne abɔ ne dua na ne ho ahono. Okay. Na n'afuru ahyɛ na ɔbɛ de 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 ne abɔ dua na kwasi yampa di wawu. Hwɛ o de tena hɔ. Mesi Yesu Kristo tɔ wuram. Mami quotation Yesu tɔ wuram. Abɛku nte da. Yesu dwane yɛ mami quotation no. Matthew 14 verses 10. Go. Na ɔsoma ma wɔkɔtwaa Yohane ti wɔ Yɛsoma afiase. me atwa Yohane John the Baptist yɛ ne ho so abene. Herod ma small girl ne ba ketewa 18 years twa ne ti firi so. Na wɔde to prɛte so baeɛ. Ɛne ade ne tiri to prɛte so kɔma small girl. Wɔde maa ababaawa no. Ɔde maa Na ɔkɔmaa ababaawa ne no. na. John the Baptist ɔbɔɔ Yesu asɛndua mu Nyame amagye no o. Dɛ tra Na hɔ. asuafoɔ no ba bɛfaa n'amu Ɛna kɔsiee. John the Baptist asuafoɔ bɛfaa ne mu Na ɔbɛka kyerɛɛ Yesu. Ɔmbɛka kyerɛ Yesu. Verse 13. Wɔte yɛ Na Yesu teeɛ no. Wo cousin awu. Bible sɛ na Yesu teeɛ no. Ɔtenaa kodoɔ no mu firi ɛhɔ kɔɔ serɛ so fa baabi nohoa. Wɔtenaa kodoɔ mu anadwo no wantwa yɛbɛtwa nti bi. Wɔtenaa kodoɔ no odwa no tɔɔ wuram serɛ no akyi nohoa ɔkɔɔ. Kaa sɛ ɔkwasea. Wayɛ ho ne atwa ɔtame mi atwam ti bi wo ka sɛ magyimi. Woyɛ tena na wode tena hɔ. Lɛgya ɔtumi frɛ gya firi so. Okay, Jezebel ma no tɔ wuram. 101.7 FM. Jezebel ma adiifoɔ lɛgya tɔ wuram. Woyɛ tena hɔ sɛ ɔpawa. Wogyimi no there is always another day to fight. Ajagoraja. Wɔnim sɛ kusia wɔn so the first born. Ajagoraja. Nipa na ɔno se wɔwɔ ahoba ma ɔse. Ajagoraja. Oh, dabi mpa Sɛ ɛnyɛ me managing director ka me mɛ block o. Ka wo bɛ gye block. I am the president of Ubedi block. Mese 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 ka mɛ Mese ma block wo abɛkura block wo afiri FM so. Tama me. First Kings 19 verse 1. Kan. Na Ahab bɛka Jezebel deɛ Elia yɛ nyinaa. Ahab sɛ bɛka ɔkum de adiyifoɔ nyinaa Jezebel nkrasra no. de Elia yɛ yɛ nyinaa sɛ wɔkum baa diifoɔ no. Na Jezebel soma ɔbɔfoɔ ma no kɔɔ Elia nkyɛn sɛ. Jezebel so hwɛ hwɛ o nana yi diifoɔ lɛgye ɔtumi fɛ gya o Jezebel soma mi ɛkɔka tie nkwasa sɛ wɔka Ma kyerɛ no kɔka Elia nkyɛn sɛ. Wɔse me Sei na anyame no nyɛ me. Sei na Nyankopɔn Sei na wɔmfa nka me ho. Sei na wɔmfa nka me ho. Sɛ wɔkyerɛ sɛsɛɛ. Sɛ ɔkyerɛ sɛsɛɛ sɛ Na ama wo kra anyɛ sɛ wo mu baako sɛ bi a. mantwa wo ti kyerɛ a. Na ɔhunu saa no. Lɛgye hu saa no. Ne nkwa nti. Ne nkwa nti. Ɔsuroe. Okay. Ɔyɛ dɛ. Ɔsɔre dwanee. Na ɔne Nyankopɔn. Ɔsɔre dwanee. Sometimes you need to run for your life. Forget about. Yɛmra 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 fufuo communion no. Yɛmra fufuo communion no. Nti ɛdeɛ na fufuo communion no yɛ. Kɛɛ ba wokuta Maserati nipa no kuta oven bus ndu 150 million, wokuta Maserati more than $500,000 na nipa no ayɛ overtaking wo si dabi mi na mi wei eti yɛn nhyia mu wɔn wɔn ho ne kaa no ɛsɛ yɛ nyɛ ne dea si fam ma no na nipa no mɛtwam. Advice am de ma ɔtie fɔro no, yɛn nyinaa nyɛ pɛ o. There are people who have something to lose, there are people who don't have anything to lose. Nti fufuo communion no sɛn ne yɛn di no? Oh, fufuo communion ni deɛ ɔn sɛ yɛka wɔn na wɔn ka communion service, communion service na so yɛbɛyɛ bi ahwɛ, but ɔn sɛ Africans no yɛ communion service no yɛhia aduane a emu oduro because mi te akura ase soso deɛ saa tintin ne saa drink drink ɛnso wɔn ɛna mi decide sɛ oh, maame nkum nantwie na mi nkum odwan ka ho. Eti sɛ ɔte ne video no ma mi sɛ obi a ɔpɛ dwan hwɛ ɔno ma sɛ ma sɛ obi yɛ akɔkorafoɔ obi ɔntumi ɔbɛ mo kum konam no ho saa nam sɛ odwa ɔde ɔpɛ odwan hwɛ ɔno ɔmmɛgye. Ɛyɛ Saturday yɛ yɛkum nantwie, yɛkum nantwie mmienu. Ɛno Saturday yɛyɛ tz ɛkyɛ ba owner church. I'm telling you honestly, yɛyɛ tz papapa ne nantwi nam dunyame ɔtɛ soro. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Nantwi wahu nantwie hwɛ ada nhu bi da, wahu nantwie hwɛ adwa aka ne da nhu bi da. Nti kwasi ayi Saturday ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɔsɛ the reason why I cook for people, let me educate you on that. Mehyɛ kurase tuu. Koforidua kurom mpo na mo mehyɛ akurase tuu. Nipa no bɛba asɔre no, ɛkɔm de no. Sɛbisɛbi mpɛ aduasa, akurase asɔre, hiani na ɛba asɔre, nyɛ sikani. Adɛn na mennya aduane mma no? Na yɛn nyinaa nni aduane, bankye, bɔɔdeɛ, mɛnkɛn na wɔde bɛkyɛɛ me no. Adɛn na memfa nnoa aduane na yɛn nyinaa nni? Nti na mefrɛ me ho society. A society is where a group of people gather to share ideas. Yɛka sɛ society ɛnyɛ bosom adeɛ o. Tie deɛ Bible ka asɛm nyɛ James 2 verse 14. Sɔfo Boakye ka ho deɛ tia Me menoa nuanom, aduane. Me nua no obi ka sɛ Abeku. wɔ gyidie. Me nua Abeku, sɛ meka sɛ mewɔ gyidie. Nanso ɔnni nnwuma a. Na menni nnwuma a. Mfasoɔ bɛn na ɛwɔ mu? Mfasoɔ bɛn na ɛwɔ me gyidie so? Gyidie bɛtumi agye no anaa? Gyidie ntumi nyi me o. Na sɛ onua. Sɛ onua bɛrima. Na onua baa. Ana onua baa ba me nkyɛn. Na ɔda adagya. aduane abɔ wɔn. Wate, ɔda adagya mpo, da aduane abɔ wɔn, nka sɛ da sika bɔ wɔn, ɔse da aduane abɔ Na mo bi ka kyerɛ wɔn Na sɛ. ɔba, ɔba Universal Spiritual na meka kyerɛ Momfa no sɛ, asomdwoeɛ mpo. Fa asomdwoeɛ kɔ te sɛ deɛ asɔfoɔ no Mo ho pɔn nyɛ mo asɔre a hye wɔn ka no a, na wɔn ho yɛ mo mommee. hye a, na wɔamma no deɛ ɛhia honam Na sɛ a. wɔamma no deɛ ɛhia honam a. Mfasoɔ bɛn na nipa Mfasoɔ bɛn na nyaeɛ? ɛwɔ mu o? Sɛdeɛ gyidie teɛ, saa ara na nnwuma teɛ. Ɛwɔ sɛ ɔma nipa no aduane die. Yesu Kristo hyia su, Yesu Kristo hyia ayifoɔ no a, ɔhyia masses no a, ɔsɛ deɛ ne yɛde bɛma wɔn adi. Ɔsɛ gya wɔn kwan na wɔn nkɔ fie. Ɔsɛ daabi, wɔn ntratra ase. Na ɔkɔmande na ɔfiidi nnipa. Sɔfo bi a ɔwɔ abadayɛ biara, ɔhwɛ n'asɔre mma. Wofrɛ me papa, I need to feed you. Nti Abeku, I know what I'm doing o. Menyɛ kwasiampa nyi o. I am highly educated. I am highly educated. Mekyerɛ baabi a mekyerɛ baabi a my education level dɔ yɛn bɛhyew. I am highly ebi koraa mabɔ masters wonim. I am highly educated ka menyɛ gyimifoɔ sɛ meyɛ deɛ meyɛ no. Me so deɛ awia kɔhwɛ cars a mede baeɛ na hwɛ sɛ meyɛ hiani a. I am not hungry o. M'asɔre yɛnnye correction o. Busa obi a wɔtie. Yɛnnye correction yɛnnye Okay title o. FM. Yɛnnye sow seed o. First offering o. Wo kaprɛ bɛn na wɔ? Wowɔ sunsum a mebu bɛ bi. Wowɔ sunsum a ma osunsum nhwɛ wo. Ɛbɛ na mɛbu wo. Woyɛ nyansafoɔ. Sɛ wowɔ sunsum a, sɛ sɛ mewɔ agyagora agya na ɔyɛ bɔfoɔ a, agyagora agya de bɛba. Adɛn nti a ɔfiidi Elijah, ɔma akwankwa de obi fiidi Elijah. Nti Wode dɔm akwankwa de obi fiidi agyagora Elijah. agya no ɔyɛ angel. Wɔyɛ bɔfoɔ. Ɔyɛ Sɔfo angel. bia hɛ, maame nkyɛw de gya tɔn nsa dɔɔso. Sɔfo no nka nkyɛw sɛ ne bɔfoɔ ni o. Fa no sɛ sɔfo no bɔfo de Shambi. Wɔfɛre sɛ ɔbɛka sɛ Shambi. Hwɛ, Nyankopɔn nkasa bie mu, ɔsoma abɔfoɔ. Nti wo bɔfoɔ no ne agyagora agya no. Tie me. Wo deɛ ma me nkasa mmerɛ. Ɔyɛ angel. Ɔyɛ bɔfoɔ. Ɔno na ɛde biribiara ba. Ɔno na ɔde asɛm no brɛ me sɛ Nyankopɔn sɛ memmɛyɛ n'adwuma. Okay. Sɔfo biara Nyame frɛ no biara no, ɔmaa ne bɔfoɔ. Ayɛ sɛ dwarf no. Sɛ ɔyɛ dwarf o, sɛ ɔyɛ bosom o, mepɛ, ɛnyɛ hwee. Me dwarf no boa me paa. Me motia no, wɔhwɛ me rough. Ɔboa me o. Motia no ma me kɔte ho awia. Wɔma asɛm nto me ma kaa nya accident. Motia no de me kɔ aba a, okay, motia no deɛ ɛyɛ. Motia, motia. Ɛnyɛ hwee. Ae, motia, ɛnyɛ hwee. Motia nso deɛ ne ho fo, wɔyɛ kama rough. Motia nso bɔ nipa ho ba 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 ba. Mm. Ae, oh, Na ɛwɔ Bible mu. Ɛnyɛ hwee. Na ɔsɛ Ɛna me kyerɛ sɛ bibia wo iPhone na koti wo use Bible. no. Adɛn na wo iPhone koti na wo use motia no. no nso wɔ Bible mu? iPhone na use no, ɛni Bible mu. Koti motia no wɔ Bible mu. Me say iPhone na use Motia no. di Bible mu. Ɛni Bible. Oh, sɔfo Boakye sɛ he is being sarcastic and I'm also being sarcastic. Yɛn fɛn hyia yi. Yɛn fɛn hyia mu. Me say ɛnyɛ hwee sɛ meka woka sɛ motia na meka sɛ ae a wonya hwee nka bi mu. Ae motia. Yɛn twa so. Sɛ spɛs nso ni Bible mu. Asɛ spɛs nso ni Bible mu. Worɔ spɛs no to hɔ. Okay, uh, ma menkae messages saa ba no bi. Ɔpɛ sɛ ɔshow ne sɛn. Eh, ebi yɛ atɛmdidie but menkae. Mepɛ sɛ mɛkae menkae atɛmdidie. Eh, Menka. Ɛna sɛ wopɛ sɛ show ne sɛn nɛ a na wɔ listeners bu fu a ka atɛnidie na gya Isaac Feka, yeah. I'm sad all these people are misleading okay. many. Isaac Feka no. Wache tu si di shitɔ nko a. Mani quotation. Eh, mpacho tie ni tie tie messages Mani no. quotation why? Uh, Kila Nkuto, continue with your charity work. Ɛnyɛ Why? charity work. Dabi Mike akwa na na me mani quotation. Fletch wa nunu. Oh, the mani quotation mam tie. You said in an interview that killing of animals are for sacrifice. Mm. Then after you cook with the remaining meat mm. for others to eat. Eric Pacho Pacho no no me me David David oh nya ma me ka message. Eric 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 uh, Eric sɛ ose nantwie Ɛhwe asɛ dɛn dɛn yɛn kasa sa Gloria. Ecclesiastes 10 verse 2. Ecclesiastes 10 verse 2. Meka message. Nyansafo akoma wɔ ne nifa mu. Kwasi ɔkasa yɛ kwasi ampa nyansa ni na koma wɔ he. Ɛwɔ ne nifa mu. Ɛwɔ ne nifa mu. Na ɔkwasea koma wɔ ne benkum. Kwasea gyi donkyɛ gyimifoɔ na koma wɔ benkum. Nanso ɛkwan bi a kwasea fa soɔ. Kwan bi a kwasea na ɔtwɛn ne fa soɔ no. Nteaseɛ bɔ no. Ɛnti deɛ meka no nteaseɛ bɛbɔ no. Tie deɛ Gloria kae. Tie deɛ Gloria kae. Tie nipa nyinaa sɛ ɔyɛ kwasea. Tie tie deɛ Gloria. Gloria Holali ɔse stop using fufuo to mislead people. Ka kyerɛ no sɛ mesi n'anim sɛ lipstick. Ka kyerɛ no saa sɛ mesi n'anim sɛ lipstick mark. Why? Na chɔba pastor deɛ anka radio interview ɛfa ho bɛn? Ka kyerɛ no sɛ. O ka kyerɛ no sɛ yɛ ana chop bar nso esi nkwan nkyɛn na yɛatwerɛ sɛ me yere amoa me chop bar no ɛno so wɔn tu signboard no mfiri hɔ. Kɔyɛ dɛ wɔ hɔ. Ɛɛ George Amankwaa sɛ wonyɛ correct. Ɛnyɛ hwee. You have a mental problem. Ɛnyɛ hwee. Ka kyerɛ sɛ mewɔ mental problem no bicycle kɔ bakora wɔ ne bi. Yɛ a wɔn mmra bɛhwɛ deɛ esi fam wɔ. Mental problem mental ni na ɔnye driving license. Waso tem sɛ gear box. Mo ka mɛka bi akyerɛ wo. Eti gyae comment no. Gyae. Na it's like I'm disrespecting. Abekuma wenye last time. Don't bring anyone to come and disrespect Jesus Christ. Have I disrespected Be Jesus Christ? Because I am rather making Jesus Christ holy. Okay. And now obi kwa ne ne yere da na ne girlfriend da na ne ho sane a. Oh Jesus. Oh Jesus. Nkwasi asɛm sei. Enti na wobɔ ne din a nsɛnkyerɛnne biara mfiri mu mma no. Yɛbɔ din no nkwasea din. Jesus koraa so yɛmfrɛ no Jesus o. Yɛmfrɛ no Yoshua Mashiach o, yɛfrɛ no Pentatramaton. Go and Google that name. Ɛyɛ dɛn na mefi Bible akyi kɔ gugu baabi a Jesus din wɔ? Ɛfi nnɛ kɔ, medɔ Nyankopɔn hata soro sɛ wohu word bi wɔ book bi na kɔ Google kɔ dictionary, me ne wobɛnya problem. Wobɛdi block asase so a wonni. Joyce Abeo, Abeku, wobɛtumi ama yɛanya Councillor Charlotte na yɛntie biribi papa? Na ɛdeɛn na yɛtietie? Eh, ka kyerɛ no sɛ yɛtie ɛnne nsɛm. Why? Wobɛte n'ani koraa na ɔbo ne kunu. Maureen, a free-minded person, Queno, why allowing him here? Abeku, he might end up winning the weak believers. Deɛ ɔmo suro no no. Ɛnso ɛnso ne kunu agya no o. Ɛnso ne kunu agya no. Ayi wɔnam asɔfoɔ. Francis Dakwa, Ntorɔ nko ara ne concert. Ka kyerɛ sɛ concert na ɛma Lil Wayne abɛyɛ yie why nti nyɛ hwee meyɛ concert ɛnyɛ hwee. Ɛɛ mese atɛmdidie deɛ menkae mongyae insult no ɛno deɛ. Wode ba adze yɛbɛhyia o yɛade ɔyɛ kyɛ o. Afie Apoku a mepa kyɛw mesrɛ mo mepa mo kyɛw this man said that No one can change your mind about what you believe, but you are here trying to make people believe you. Please, you are here condemning no, no, no. charismatic let, church. Let, you not, are, you don't want condemn. anyone to talk you against your belief. Question. I never condemn charismatics. What? I said, listen, I am not trying to. Me see me wie kurana. O dey follow me. And I say team teachers here. Me nfa me location to dwada. Obi a me pɛ members na me fa location to dwa. Me no makwa me nfa to dwa. So what's the essence of me coming? I am coming here to explain to you sɛ there is a religion a ɛwɔ hɔ ɛfɛ no sunsunsɔre a nipa bebree fɛre sɛ ɔbɛdwɛn but me deɛ me nfɛre. Bible so fɛre mu wɔ nipa anim a mɛfɛre wɔ agya no anim. Me I'm not trying to win souls o. Me me da asɛn koraa ɛyɛ baako pɛ. Me da asɛn na ɛyɛ baako pɛ. Afei na mekɔ akɔpɛ bi aka ho. Eti mi kɔ me mpɛ nipa dodoɔ. Eti let them understand. Ɛyɛ nankaba nankaba honhom a. Ɛnyɛ nankaba. Kakyɛ sɛ ɛyɛ ofuiba. Ɛyɛ ofuiba ɛnyɛ nankaba. Ofuiba. Ofuiba. I really know by this time people will know the difference between spiritual pastor and charismatic pastor. Uh, fufuo eh, fufuo fufuo ɛna akɔnfi ɔsɛ junior sɛ ɛyɛ concert nko ara concert. kájà sɛ mesi ni two cd band no wɔnyɛ very careful na ansa. Neverson Albert tete sɛ Wadidi n'atɛm pɛ. Asa negative comment kɔ na bɛ ku redi ɔnri positive wɔ so so ahyɛ da pɛ sɛ oyi o provoke me. Regina Esi yeah but your sarcasm is truly annoying. Annoying ka kyerɛ no sɛ maa ma ha because of ɔno ka kyerɛ no sɛ yɛ a ɔnyu so lipstick papa na mahu n'anim n'anim nyɛ ɛnkyɛ nkuran. Today be today if you can't teach them confuse them. Oh mpacho me kind message bi a. Yɛhwɛ yɛhwɛ comment no wɔ ha. Wobɛtumi aka ho so deɛ. Ah, yɛnhwɛ comment. Eh. Miss Rose, ɔso so kan comment no so ma wɔn. Fufuo communion sɛn. Kila nkuto. Abɛkuo na meka kyerɛ. Obi taagi teacher kwadwo maame o. Obi taagi teacher kwadwo maame. Obi si mi na mama mo highest viewers. Kɔ check comment no. Ɛnyɛ nokorɛ. I'm giving you the highest view. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Ah, go and check the comment. Ɛnyɛ nokorɛ. Sisi awo nam sɛn. Ɛnyɛ nokorɛ. Sisi awo nam sɛn. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɔmo wɔ 1.6 thousand k ɔmo so. Yɛayɛ 7,000 Wɔayɛ nyinaa. 7,000 ɛno ne yɛ celebrate ɛnyɛ sɔfo o. Eh. Ɛnyɛ sɔfo compare sɔfo a Aye, aye. me mma o program so da. Aye. Obi anim me eti compare no do the mathematics. Yeah, but you are hitting Ɛna 7,000, me se 10,000. 7,000 ebi a Shatawale na ne bɛtena so na ahete saa 7,000 no. Sɔfo ɔhyɛ school dɛm na ɔbɛ hete 7,000. So because of following ɛwɔ social media so you base um, in numbers on social media to justify sɛ wowɔ influence. Let me, I'm, I'm, Akra bɛn na have mo I- asesa? Have I, uh, me, me mɛsesa wo, wofi titi nyame asɛm yɛ nɛ, me na mɛsesa wo. Etu woni sɛ bɔne nyɛ, woni sɛ nkɔ nkɔyɛ se, nkɔyɛ se. Afei na mma bɛsesa wo. Wode tra ne ne wobɛkɔ bonsam gyem papa, me bɛsesa wo. Baabi a wanyina duri. Dabi o, mekyia nipa sɛ ɔmo mmɔ ɔmo ho ban akwasia bi Ɛɛ, nso. ɔpɛni, woka sɛ Yesu Kristo, Yeshua HaMashiach, ɛnyɛ ne din Yɛfrɛ ankasa. no Pentragrammaton. Okay, Pentragrammaton. Aha. Pentragrammaton or Yeshua Aha. is a constructed form of Hebrew name of Jesus, Meda ase. originally found in the works of Athanasius Kircher, Jonathan or Johan Baptist. Wowia no asa gugu tetragrammaton Nyankopɔn di a ɛwɔ adaka mu. Ɛno na ɛde ma protɛ. Hɛ, ɛna ɛda me kɔn mu no. Hɛ, ɛnie, ɛnie memfɛre, ɛna ɛda me kɔn ɛnie. Wei, kaa hwi mu bɛpie. Nyankopɔn di nea inscribe agu gold, ɛna egu gold so na ɛda me kɔn mu no. Ebi na ɛda me nua no kɔn mu no. Go and read about tetragrammaton, the protection it gives. Ewiase. Nsɛm a Odiyifoɔ Kwabena Asiamah de bɛtoo dwa yi nam so koraa ma ebinom kyerɛ sɛ ne nsɛm a ɔkeka yi kyerɛ sɛ Odiyifoɔ Kwabena Asiamah no ankasa asɛ n'adwene ho aka kakra, ɔnyɛ papa. Ebi nso koraa kyerɛ sɛ nka ɛwɔ sɛ Abeku koraa ma no kwan ma ɔba studio hɔ na ɔba bɛ disrespect no kwan a ɔfaa so a ɔyɛɛ saa no. Weinom no yɛ amanfoɔ adwene a wɔkyerɛ. Ma yɛnhu wo nso w'adwenkyerɛ wɔ comment hɔ. Afei mekae wo sɛ aha Ɛyɛ too much yie sɛ wo subscribe yɛ a mesrɛ wo subscribe ma channel wei na mi adom ano so sɛnea ɛbɛyɛ a upload bi a ɛba biara wo nsa ɛbɛtumi aka. Facebook nso ɛyɛ too much yie ɛyɛ a na wa like nso wɔ hɔ ɛde ama yɛn. Meda ase makra wo.